Ahwefo ya ma obi bia kwa baba NYANSAPO TV so ene eye wukuada na sabre de Sabin Akrofuom na yaba bepiem ene sei empenese asono pomana ewom no ebu a yebobi epomam sabre dwumadie no enche pi ye de be hyehye so Sabin Akrofuom ahemfie enimo pe na emprempren ye ginan ye bobo ewura efidue ananse ahemfie oni akwa akohwe na nanom transem Only a crumb. I'm not sure what you only be man. Macani be Kakache, open obey. Miss Rains are any bin amano. Open your obey. It's our dama if you had a European woman had that. Then why would the Abwa Sabi, a broken room, could be a no. And one and neck, you rat, yes, Reynolds or my not to be teacher now, and wanted done what they mouth. Yes, I was a war banner. It may be a Sabi predator. Ever Hayura. More opinion to be so. We will be a Bianca can be the more. Now, no one among two. Only here on Casa, Nabia Dina. Adia don't come to me here, win him. Adia defer to me here, win him. The young Sam rip your home. Now, send your best said. Oh, by no, Mamma Sabi, Nana, and no, so I do bad Abibirem. Now, ya, many now do Muna, or do about to jump Zeno. Many young more. Not fat, Nim Diado, Babua, Manana, Hene, and Pedan, as I have to Bronzo, and Pedan be cats and tonight. That's it. Now, I don't remember, I come Sadam's message said, but I'm Pedanity. Na ama 17 and signature. Anacha mi tansuna adontin mesre ama opini oba. Opini bi transe mampon. Da bia de o kan se abofra wodi mfie du nwatwi aye ntunufo. Nanso na anacha mi awia yi pese mesre na me kan bibi a kire opini oba. Opini Nra ni afro Mr. Ochina yan afro Mr. Dio. Onye din kesie bi akawdi ho. Edin a enmonyam wo mu. Amesre se ma edin no ne honam ense. Opani yeni mu akokoduro. Enim se odi akokoduro ba ba Sabin Akrofuom. Ama komano no akoso. Esre nana ni penifo. Ana se kwa demu a Openi kwai, we say no me kan yo. Yes so. Chani no not. Tu achana wadau ben meso insaendi na mese ediama abrantia obey. Mr. Natwi
menim no dadaada na Mr. Natwi edim emra ekwan so pepepe a wodi asoma akonya bebi enra me kan no afidie so kra se oba besai se waba central describe minim so da so asfa etiri no bibo ma beti se wo firi ho eti Mr. Natwi de efi ha yenimu na mom akonyadie enye polisi asem akonyadie enye lawyer asem akonyadie enye unimdie a wo enye didi akonya esanse akonyadie unye so wie pe ye ntro krata bi a wokohwem na ye ba asetena wo de abekere wadwen dabi unhu sa krata na obabia na mom wanam ontuo a wobetuo wo de bekomanhia wo de beba Sabin Akrofuom na waba asetena na no mo kan wo de bi tu hofo na wo de bi tu trim eno ene akonyadie ankobia akonya a yesire dia ma no enya akonya ketwa wo ena enioma ntotoye nyina da wo hye akire tutu bibia amawura ene wo de obusiafo wo abusia panyini wo nawfo police panyi wa ha adofo bebre ene wa ha omo beka wachi se wan hye ye tumi kro no aye besra ma no tumi na begu anim ase se tu enunguase aka wa dofo e wo ha nyina wa ma enunguase aka wo mo enunguase beka wo so a na ya de a wunsi entia enti suade na ema wo na nyentia e wa ha minim posi duma no nya nimwie wo da so wo mu na so ebire bia obenya kwanya bia na waba hifie utwam wo manhia wo ka wo kɔ bia na ontuma go kam na wo chacha gum utwam wo manhia kwa na utufu atena se a sima mienu na wakɔ na wakosua de niura wada umeburu Mr. Natwi de wa wo de unemu no firi tete eburu fie motwe ena ene o hyene ne munyam niura wada umeburu mane kwanyen no siri bi te oburu niura chame bonko mo sma kedi nesri ru ase ompa janiti na Mr. Natwi siri bi nkyere no ja pa we die ye boni din a Sabin Akrofuom ni a onim no no nta ma ahudi ha papa ya som yi niwa mesro se nspenanti som odi asom ne do a o ma Sabin Akrofuom ni nim dia wo no niwa pajauti na nspenanti siri bi nkyere no fa ni nim die emebo Sabin Akrofuom mane nyanko so so asana kakra ka cha Natwi se ahobrase tambia ka ahobrase ihu adwuma ho ya so obra ho asema obi bia intelligence Natwi asa sa ahobrase bu ne ye no on twaso na so obeso no on fanso Natwi de minimo no krum ha ne trede ufi krum ha wa ye bia maye nti minimo no onyi nanama da bia la da nti bomoden na so asom sompa didi sa akonya no bahwe miwura nse bi ma na bu pajoti na ti bi ntiro sabe mpanyufo adi ka no crowd nkenji se meka bi because adansi o madi afa no ho no e kire se oye boafo nti aba wo ben ni won mu gidie se oba no bapa no aba beboa akonya yi wa boa mi nua panyini apagya no na nkwabi akonya na edi ma no sabe e akonya tirimude won ho e akonya ni apanyi pagya akonya di amawo sa tirimude na won ho no enya no wo hwehwe o hwehwe se unim die na wo no odi beba beta na chi amana konya na ye kra behwe ye de me ka kira ubie mu ni se akwabi akonya no enafom enti manhia de e ma nan enya atentene kra ho manum na anya ntiantia ne sua bibi firi ho ne fa beta me wura chi sabe wo be hye konya na ni monyam because akwabi akonya no se wo hwe ye wura otumfo se tutu
opagya no mu ekwan a ankɔboa ehwɛ so ehwɛ n'akyi na otua na mɔn ɛde taa ne wura akyi ɛno nyinaa na wɔsɔ kokosua na ade saa adeɛ no ɛba Akrofuom ɛbɛsesa nneɛma ani so ma obiara hu sɛ na nampagya wo pa yɛsɛbe ɛnyɛ boa waboa na ha nti ne wɔpagya wo deɛ wɔhu no wo ho deɛ ɔhu sɛ wɔ mu ɛno nti ne wɔpagya wo ɛna ɛnɛ yɛ a wɔpagya wo yi woyɛ akwaraa o na akɔfa akwaraa si wokɔɔ ho a na wakyɛɛ wo tenten ɛno nkyerɛ sɛ akɔbea akonnwa yɛ timuda akonnwa ɛyɛ adehyi akonnwa mesonsɔn me ho meyɛ sɛ nti na yɛde wo si akɔnkwan ma wabɛkyɛɛ wo wura tenten mesrɛ wo ahobraseɛ na mpanimfoɔ no di kaaka ɛne gyidi ɔmo wɔ mu no bɛtoa so ne nua panyin mesrɛ wo sɛ gyidi a wonya ne mu ɛnnɛ da yikura saa berɛ wɔgyina w'anim no ma no kwan na wɔnsi biribi nkyerɛ wo mmɔden bɔ a mmerɛ a ɔko wɔ Sabin Akrofuom ɔne ne pɛbi boa a ɔboa wo anadwo ɔmofrɛ wo wakra wo yere wotuka papapapapa na wafrɛ wo tim mutia kɔnepa wɔ Sabin Akrofuom Sabin Akrofuom de yɛmfrɛ wo ne tim ɛno na ɔdwe ho sɛ sɛ ɔhyɛ wo na nkanyɛ akonnwa a ɛnɛ wo bɛyi ɛyɛ akonnwa foforɔ na biribi nti wosrɛ wo wura yɛsrɛ wo wobɛtumi ataa na ma kampe ɛyɛ ma nigye nananom ne nyinaa sɛbsɛb yɛte nkonnwa so yɛfata yɛn ne sɛbsɛb santehene de maa yɛ ɛyɛ chief inspector na ɛhwi wapra agye ɛno ɛna mefi sɛ wobɛtumi adie menim sɛ wogyina ha yi wobɛtumi adi sɛ menim Osei mmerɛ kakra yi memfrɛ wo ama chief inspector wofɔ mmom bɛyɛ sɛ ɛnan da ɛfɔ mu mmienu mmiɛnsa na chief wapɛ sɛ de wapeke menim akoma a wode gye akonnwa a ɛnɛ nti wogyina ha yi mesrɛ nyame nhyira ma menim sɛ wobɛtumi ayɛ nti yɛ ma nnipa nyinaa wɔ chief ɔpɔn chief inspector no wosan yɛ sɛbe na Sabin Akrofuom no ankɔbea abayɛ tuo hyɛ wo nsa saa na Sabin Akrofuom ɔde ne tuo ne napona yɛbɛhyɛ wo nsa mesrɛ wo dwumadi a wodi ne polisi mu no ɛnoa na nɛ na ana na wobusa me ma meka kyerɛ wo ɛna wasɛ ei ɛna na menim ɛna mekɔserɛ wie a sɛbsɛ ne wurade ma no mesrɛ wo menim sɛ wobɛtumi ayɛ ɛno nti na mehyɛ ase akata sɛ bi ɔtufoɔ afa he wɔnya training wɔ biribiara mu mesrɛ wo bɛhyɛ ne den bɛtaa n'akyi Akrofuom fa no to mapɛmfra ɛwɔ asomdwie kwan so ɛnyɛ manso ɔdɔm fiti a mesrɛ wo na kotia na tu no hu na wura wɔwɔ aso bɛte mesrɛ nyame sɛ ɔmo ahoɔden a wobɛtumi ayɛ deɛ meka nyinaa yɛmtufo yɛmu yɛhyɛ wo den ɔhe kyɛ me mesrɛ wo chief inspector nantwi deɛ ka yɛntu no fo sɛ wakonkɔden ɛwɔ Sabin Akrofuom Sabin Akrofuom sɛ ɛbɛfa no ntoma pɛfra bɛnya n'asomdwie nyinaa ɛfa afirikyi ɛpo biaa aha nipa bɔne hyɛ bia chief nim mesrɛ wo ɛno ne dwumadi a nnɛ wosra nkɔbea ma wɔde maa wo no wɔde baako no bɛma wo fi sɛ no ɛna na wabɔ ne tirim pɔ saa ankɔbea ma wɔde ma wo na abɛbɛboa no mesrɛ wo bɛboa no ɛfi a yɛnsi nwie yɛ nnɛ nipa bi de adane ne nkra wonim bɛbɛboa no mesrɛ wo why bɛbɛboa no wowɔ ne ka kyɛ me nnuapa nyini ɔno a na adeɛ ɛyɛ chief inspector nantwi deɛ nyafei na obi bɛkamfo na ma no wɔno a wɔnim anama ɔne na tuo ɔne nipa bi kɔno atena me fitiam na kɔagye sɛbe ne nsa yɛ so asante amammerɛ ɛmma saa ti na ɔse nanam no nyina bɛboa no yɛnka bi nkyerɛ chief inspector na chief inspector deɛ ka yɛntu no fo mmom nsɔyɛ a ɛfotuo ne mu no ɛnwie pɛyɛ ti na yɛ nyina yɛka bie no menim chief
Nitemi ya pena umana kwa no TV kontra. Bra Sabin Akrofuom na mia manson ba ne nkrofo sebi tonton sase na niema ngongran. Na Sabin Akrofuom nsem ekudru menhia yura ho. Na yura yen se Asqa police for NYA. Sabre na me abrantie. Na Asqa police for NYA ye CID ni so a asem no e ko hye ni nsem ene opani ogina hoyi. Sabre na Chief Crime Officer oho dental said that Bibisa. Yes. Penny Tintinibi. And Commander no oho Amiyao. Reverend Dr. Amiyao. Ona Sabro. And Commander Akunon so cry on so a corning Samubi. Na sunipa na asem ne hye ne nsem pa odi ho akoni abade ene openni sunipa na asem ne hye ne sa odi sebe ko fo asem tu pa ele pente oni anajo si anajo ni afre no na wone ne mrante brakonom ene ebi wo ho bidine mi refi na yeba anajubu ha anaju no mienu ebedru asase ne so baabi na yadon concrete gu ho Asqa police mo Asqa police dia makuri enti obi ani ho a mefa police for modern boss so dia boa no na wono de e wo se wodwo oh no openi a obey we policy penini yes policy ni ni ade wo se nkika wa ba ho o say Pentecost elder eni kwa se nkika wa ba ho ena wo san betina konwa so eni ma mi ense nyina akiri nkika wa o se okoso apa hodin free Nyankopon ho na wotena se yi kronkrum edi mewra ma Kristo enye wa hodin no akonwa nso di wakonwa nso kama so ati ase na koso abu ade ese ni otie no be catch us over class 1 so we catch us having almost satisfied as we are and I unu ya chiame na nso musua mo behunu say na unu chiame oba musua mo behunu bana me ya ade bi na wa hunu na we dia se tia mra kakra ka kire me se kire ne ka kire me ade bi o yes e be de ukra ukwa ne chensu re ye se aka kire o ka beti we e prosini uni mra no to de bebusa ene mra no eko ha minim se ade no wo ye na wo de no kure na ye ne odo wo manipa na ye a emra bia enkutia no kure ne odo na ye a bebi no abokwa uti bebu fo enti akunwadie eniama ewuma ema akunwa yeyi no fa na Kristo som so awosom fa na prosi adwuma nso a wo ye no fa emanke kan wa nka bia si akunwadie de ma akunwadie eye de no fa de menya nsom ye de fa na fa di akunwa ma onya nsom no obi onya kunwadie eye de na prosi adwuma nso de ewumu no omfa fasema wo prosi adwuma bia so fa na fa ye adwuma na beboa unyasem unya amaneda obeye amafi obeye nshira akonya no so mede ato abusuan no enye se wo uni ho a akonya no e be free wabusuan
sɛnea adɔnten deɛ ɛyɛyɛ no wo deɛ ɛda wabusua mu a ɛyɛ adehyidwa a mede tu wabusua mu daakye woni hɔ a wɔfa ase nom wo nuanom bɛba bɛdi na yɛde ahyɛ wɔ ne munya deɛ aka deɛ yɛbɛka no dɛm me yere ete se obedi akonya was nipa ba kon ade akonya ma na ye me de ni chief inspector Natwi so boy le ira ma ne was nipa ba kon ade akonya ma na ye me ni chief inspector Natwi tie ne kra no opese obabi so ati ase se ni osi ebrebre ne yesa na fa kukuduru brebre ni nyina achi nso hia ne ne kakra brebre ni nya tu hia ne kakra ishaso de makosa Achame, Momo Kase Emma. Or 2 Opoku Nantwi. Opoku Nantwi.